against Point Media, all media. Kumasi, Akuma FM at you want. My God, no more video here. I want to tell you why you know what you share. Video will life.
or per camera. Studio. I'm not a CEO. I'm not too close. I'm not. It's a bit of war. I won't come on at the war. I don't know buying fear. What will be a research as well as able to get yes in your way. I'm not free from my money and TSA. That's a very good watching. Go mine. Prempeh or a time and repam. The Bama who know. Na ba usadi ya unsa mno besi da ya etu wonu mutu nyina ba mutu ko yem tiene yebo ho ma ya so our high in Komaka. Piassino, what you don't know, what's your name? Make a program, you better program, make your mammy or in it. You got making a ramping and no AU, a man, Merima. It's Yasha, like you be a Merima, we are for Gaye. It's a true near Mamponghene, yes, you are my own. Who say as a master of a I be by yes, you make Yaku. And it's in that you are in I am Nana boys why you grab a view or what a boy you are in or not of the piazza in it. What me telling you, I never know what say. If you remember your way, a bear man, why I'm turning my bed 20 hours without to school. It was a better affair. And I'm not told you. And I'm so much sample. And I'm so much what you are in a rapping in it. Nana and smart sample. I have a view. Nana, I do Bruce. Nana, every go and a buy tea. Nana, go on this year. I war and I feel I'm more happy to know. It's a woman in the yoga. I'm a best to a son, Emma. And that's a Nana, not a year, a million a year. And I'm what am I saying? Let me have your Libyan to you. Nana, what am I? The young way. I'm a bread. And I said, and then your best is something. I am a brand of money. I want to take I know when you're person at Yaba. I hope it. I feel body a show in a year. I'm another. It's already I want the papa. And another call. I am a brand of money in the YIE. So I'll bring water while a tour. I'll bring water while Sanya Yen. What's not going to make a self and a dominator. Or be about it, don't move, but I'll bet you ever to 2 or 2. Let you float never by back as seriously say. A man of money is the same when you mean. And yes, and it's just a money Asante-Mampong Municipality. Mamma Busia, and I say, I am Busia. We're to be free about Ebe do a mine. We're to be supposed to buy Betty or mine. It's any papa, we are from Mamponghene. And yet, Amaniampong money is where I am Busia. It's a young beer. I hear someone that I am opening the waffle, now opening the waffle. It's a year is supposed in a song and now so. Some machine now watching them down within a dead piano.
ya baye na ya do camera sim kakra na na de ya tete pa na na nto aso so ba hye adaduane anim no a na adaduane ne nyina si kwa ohine so ya ba pepe se de na ya bayi ya ba ni numbers pa mo mu se ya ba sa pepe na yie enura no baye bibi akoso nyina si ni sire so eti na so ya ba ni numbers na ma ba ya ba no anya sam ketewa ya ga bebre park so ebi so kampa so omo ba na se na de kwa okori nyina abo wa sa ya ja yachi si address ebi aba ni aja bi eti ya aba na ebi beko na bi so aba ochina ai na na ye asami si ya mo ba ye kwa Mamponghene we ni se ye ni sinna so the chefa wo mtiti kwa ni se kwa ya titi wa framam ni e tire se kwa Mamponghene ma se bi ebudu Daasebre kwa ye tibi ampere krabre no krepa se na moti ne sa pepe ayi ni bibia si ni stress ya be ye do ye be sie ye sie bibia wodi wa bibia no e be tiama na yi ai zame na ene o si wono ba isa otututu furo mo aba ba isa musa di bi mu be ka ya so si bi mu ba Amaniampong 20 ema no mututu no mo ye 20 ansa no so mema no ko ho eti tuori de ene de mo no hwe fi o kire ko no we ya se da training o mana ya se da training o mo pa to bi no be mistake eti muso mo tu amunsuro obi enya mistake wa ha bibi o mu ye bi o mu ye ne o mu ye enya mistake ana ya ko fo mama keke ya se da training wo ya ko fanta ensuro twa wachi na na ti do asa mo hwe me hwe wachi pa we enku we ayi atwatu enku eti no so mo 20 bisikita o enya yes eku hu a ebe show dia but enku eti mo nya awotamae hwe enya ya che da training wo e no mo ye juma no na de ti ye nya se be ni se bi peti bi peti pa na zo so no e de we de ye ni da ho eti ma wunsuro na ebe da se bebe ye be kwa ye ba ni atina se na ye di ko fie komo za se komo ni bebe na aka tire na de bi am be free bia ye ho no da se pa ejabusia nana ana ye ni ko na fi ko na ru ko wa ni sie ko wa ni sie ana ye no wa mo edi komo na ye se ma wo mu tutu enyira ya makoma ko aduoni 20 na ma 20 na tutu na ma no wo mu ni o inside. Where's your hat? Yeah, hello? Huh? What time? Video live. For. Ah, man, just stable. Sorry, now.
Daasebre Osei Bonsu Asante-Mampong Nkrumah DOTE ana ebiso a ebe wa mane wo ebo na repo sate ni brani wa eti ana me de sate ya tie no bambo ni mo yire pompe ura abrafo wa ha ubo enimu aso abosi ko ban saso ana ebizi wa so tete na bia na na ma to ma petia na nye Asante to adehia no bebre na ewa ha omonso abege se de Daasebre ni DOTE ebesi agbo agbo so ye nya oditia se ye na oditia mu dia bebe yes from ni ashe no ma asal shedie ne dwaine ona ebebe what you see
Yes, sir. They don't want you getting when you're here with your man, starting free. I'm pressing for a Munya's hand in a movie. I'm down for a Munya's hand in a movie. But we are when you're here, you don't know when you're free. On a Roma. Nanama come for a mobile in Anamisa. The friend, Miss one man saying, Abrafo, I football. Oh, my name, Abrafo, I don't know. I'm not telling you, any brother, and I'm not traditional. One woman that they have as I said, Santimani Fine, Daasebre was able to research Gabriel to the show, or well, Grand Jaman, and I hate you. And I said, I'm not sitting. I'm not going to Sabi ebi wo munya manche ati sabi o muni babida enso eye babo wo ti mo de ene o be fi mo Asante-Mampong Amaniampong stage Daasebre de ti ye wa mane bo eye de ma ya ko a e ko point bebe e ti ka di say live na wo ko point also e ti sabe wa join ya e so so mo ya so we subscribe we share we comment Satina Prempeh and then you know when we now who said I don't know Gracia such a swamp. I want them Saturday brown. I feel so now about writing is Saturday brown. I feel don't mind in Ankasa. Jenina, a proper Asante-Mampong. And a year is another said, we are Asante-Mampong Mania. You can't adhere say, Adriana Seno, Kwame, so a beautiful, this kind. I bet ready. Amaniampong, Amaniampong. It's a net or buy and one member, and Ramu. So, and a near pretty papa. When you're bra, or not as a local in another two Bamaso. As I'm running man of mine, and you know what to do a month for you myself. As there was another match, Sammy, you can't appoint them, Domia bra, Bau, and then I'm also adding a money for Jerry. Edi Daasebre de DOTE and I said a crap and one Amanibo and a yade Mamuiti and there were the other Cosibia life. And then money a grant of one. Yama money and must raise you home. Once I want them, I come with the child. Every time nothing for one. Sabi, yes, and another Upper. I am a airport and will say, I won't come on to see at here. Every Mensia port of from Anna Busua. More airport, I want more. I want Amaniampong.
Gyimah-Kessie. And the Busia Asante. Mrs. Gyimah-Kessie. Amaniampong so na o share said the enra isi akachi awona atuni e ya prede ene e ya prede ho komo kakra na e ko interview na enda mo etwene ya wo yi ya so no afro ayini bia ko bia kanga satini ani Daasebre na kule bia sitaja eti se etwene ni wa ayini ko na ma se ma yako bila seku nana ya shey ene chini ya tiri dia tindi wa na ma penisi do kwa atende oba atende oja woni atento do twini ya friend say friend apele twini na ba ma aprede no kono ana ehweso aye apele for ehweso na me na me hweso say apele nyere na ye na yi akunya no ye wo mampo empanta ene di apele akunya na ye tini wa
kɔsɛbe ɛnyɛ tini a yɛkɔsene yɛ ana yɛkɔtɔre wɔ daa yɛwɔ nananom ɛne de bɛkyerɛ yɛ yɛ a yɛkɔfɔ ne wuram na yɛna na bi ne yɛfrɛ no Asante na yɛbɔfoɔ ɛne ɔkɔ ahayɔ wode kɔmu sɛ wabi bɔ ntwene ɔma sɛ nkantia na wɔbɔ ntwene no ɛde saa berɛ ne ɔhene ɔkyerɛ atwa soɔ no na wosusa kyerɛ na wɔbɛka kyerɛ no na ɔnu sɛ nto na ɔtwa na ɔma ne kyea me na ɔmokɔhwɛ yɛ ɛti ɔma ɛsua atwene ne bɔ ɛne nasa ɛna ɔyɛɛ sɛ ɛhu a ɛbɛka nkyerɛ no na afutu ɔde maa ne sɛ yɛhu deɛ a ɔkɔ a ɔtutuo no mfa hwɛ soro ma wɔnto ɛmfa ɛmfam ɔto yɛ soro a ɔmo nyinaa bɛdwane ɛsa ntwene no aba ɛne kɔba ntwene ba nti yɛtwene yi deɛ yɛansere ne wɔ anyaa ɔdom ako a ɛde de bɛkyɛ Asantema ɛne Mampɔman nana wara ma yɛhwɛ ɛtwene obi abɔ bi anaasɛ yɛ nipakuo bi a ɛbɔ bi awo yɛ nipakuo a ɔmo bɔ ɔmrɛfra mu ɔpɛlɛ abusua ɔno na bɔ saa twene twene ɛwohwɛ ɛne kete ne fatɔ fam a asɛ wɛda so kyɛn ne nyinaa ɛde nti na wɛda so kyɛn ne nyinaa ɛnsusuo wɔ mu sɛ ntene sɛ yɛkɔfa ntwene no ɔmo a na ɔmo bɔ ntwene no wɔ nwura mu saa na ɔmo bɔ no ɛti ntwene no wo sɛ baako ɛsan do apele kɔdusa ɛti na twene no bɔ no ɛdi na da soɔ apele kɔdusa wɔ twene wɔ yi a ɛna bɔ saa ɛdi na dɔdɔ apele twene nana ne yɛhwɛ mo nso mo kyafa awa yie mu ɛne sɛ a mo de brɛ ɛde atutu kurom wɔde ta mo de na brɛ anaasɛ mɛkɛ nso atutu kurom mɛkɛ nso a yɛde ɛsɛ ne tirase ɛde ɛba saa ne ayɛsɛm kɛseɛ ne sɛ nti sɛ saa twene wɔ apele twene no odufoɔ kɔ Mamponghene na timi sa ɛne apele hene ana apele baako ne timi sa ɔhene bi a nsa bi wɔ Mamponghene mu ha ɛna ɛnyɛ sɛ Daasebre da ne bɔkum so a twene wɔ yɛbɔ no aborosaa no so yɛmfa nsi fam deɛ ne berɛ na aba ɛdina hu sɛ mmerɛkɛ ɛnɛ ɛkɔ mu eti ɛnɛ a ɛne berɛ aba a mogya se fam yi sɛ ɛnsusuasobɔne bi a ɛma ɛnsusuasobɔne bi ama ɛsɛ yɛnsum yɛwura na ɛwɔ sɛ kɛbɔ no wɔ ɛdɛm wɔ aberɛ a yɛde wura yɛbɔ wɔ no nkyɛn na wɔto sɛ ne twene na ɛde na ɛkasa no nanso ɛnam sɛ sɛdeɛ ha no asi ayɛ nti no anwummerɛ deɛ ɛyɛ sɛ ɛbɛkɔ dɛm hɔ na yɛabɔ deɛ na ɛbɛtena ne nkyɛn ne asiri pɛ saa ɛkɔpem sɛ yɛbɛkɔ akɔkora ɛdeɛ nana adwuma deɛ bi wɔ hɔ yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔdomfoɔ no bɛbɛyɛ ahoɔden a yɛn nyinaa yɛbɛtumi no mu de asom na wɔdɔma ne maame wɔn na ɛyɛ apele ma na apele baafani eti nea wɔn no sɛ yɛkɔ ɛbaa mu na ɛkɔkɔrɔ nana apele twene ɛna ɛde bɛkɔ ɛde akɔ akɔkɔrɔ nana sɛ ne twene no no eti wɔkɔ a ɔsɛ saa twene no na ɛde gya ne kwan ma yɛkɔ kora no na ne ɛbɛyɛ ase bebree eti abusua apele ho nkɔmmɔ ana wate bio no na wohyɛ sɛdeɛ ɛho nkɔmmɔ no si kora asɛmfo a ɛwɔ nyinaa yɛ wɔn a ɛbɔ twene abrepɔnfoɔ adehyeɛ nananom nyinaa na atwa ahyia wɔ ha ɛsiane sɛ ɛnɛ wɔtɔ bi ɔsie kɔ akora deɛ sɛdeɛ wote akonnwa tuntum ho ase deɛ a ɛwɔ sɛ woba na woba abɛkyerɛ wosom na wode da Daasebre ɛkwan nti woyɛ m'anim tetesoa ne akyirɛ deɛ a nananom ane abrepɔnfoɔ a ɛwɔ Asante-Mam Ashanti-Mampong ɛne ne mmeammea ne n'ahyia se nyinaa ana ɔmo ɛwɔ so mu a ɔmo ɛwɔ screen so eti ɛnɛ no deɛ adagye ani po so koraa adagye ani po so ɛsɛ sɛ ɛyɛ tuntum ana yɛyɛ tuntum ana yɛyɛ ɛsɛ sɛ anibere aba papaapa anibere aba wei ɛyɛ nananom ata akonnwa ɛwɔ Mampong efiri yɛ bi a mede hyɛ aseɛ na aba bɛdu ha ne yɛ nananom atena akonnwa ɛwɔ Mampong nananom atena akonnwa ɛwɔ Mampong ɛno no eti yɛbɛyɛ na mmerepam
na nkɔmɔ abɛɛjɛ nyinaa yɛahwɛ sɛ yɛne yɛahwɛfoɔ ebedi yɛahwɛfoɔ ebedi ɛyɛ azɔ ketewa ɛnɛ ɛyɛ nananom akɔnfoɔ da ɛnɛ ɛyɛ nananom akɔnfoɔ da eti ɛnɛ akɔnfoɔ wa sɛdeɛ Kwame ahyɛnhyɛ no ma yɛte yɛ no ɔsɔ mi yɛ ɔbaboro bɛyɛ ahanu ɔmo ne ɔmo ato amefoɔ ɛne ɔmo ato amanefoɔ nyinaa ɔbaboro ahanu ɛnyɛ asɛm ketewa. Kwame
But